adofo ya mode mo afidie ato Adom TV enedey emo akwaba baabi awo bia ebia na wo China memo mo adwo America memo achi Ghana so mo achi baabi awo bia memo achi a hane adwo na mani GS wode wafidie no ato ha obetie Nkuranhyɛ dwumadi a osomfo itekote komedi dwumadi abri bia ya na yankasa ye mo kompon hwe achi emisa se de na me yama me ho nya ye nyina ye mo obi na ade asa na na de me no beto na montuo me mato ne din 30 things you can do for yourself enyoma aduasa obetimi ayama ho ni edi kan say you have to start spending time with the right people abraba ye boye oni pebu ha woni ye amonsam e ka monsam onye bonsam owo ba bi o wona no kasa no woni ye entwa yi o abrabom se ni panani se wode wo mre ema wom se wode wo memma woni a hye wonkuran woni ebo abaso woni etuofo woni epagya wo na meka ne saa no a enye obi osi wanim keke enwuma a wutie mfoni a wo hwe ne TV so empo book a wo kenkan ne nyina ye nipa a wo spending your time with se wonye hunu se ade bi a mehwe ya metie bia no aso eye ma me nkoso aso eye ma me negie aso eye ema mapomodine aso eye ma me se makoma beto me yemu na wabisa oho ne se wode wo mrema wo bi ode odo ahofama ene kasapa ebe kenya wo abrebiara nia wono ede oni tan empo nsekuo ne ntro be hia wo de ya na wo wayi na afiri ho we na betima ya ma ho se empo nipa enko yie no wonyeje won abrabo mu anti wo sem wayi namfo a inamfo a wo sefata inamfo a edimu se wutie kasa bi ba bia se radio so TV so fa no nyonko ya odimu a kasa ekoyie efe tosumienu start facing your problems head on abrabo a yebu no obia ewo nioma eka wo hye obia ewo haw me wo me haw wo haw na ntino wo haw ba anye ye na abesi nkonwa se empo eyi ato a betwedwa asu enye ye na abedo nsa behye domirifa na empo waba obi sobo se ohaw na ba se unya hunu se enya wo pe ene se ohaw na ba ebia no ohaw no sunsun so bi firi o ebi so ana efiri baabi de efiri bia no ohaw no emfiri ho nko kosimra unsi nkonwa emisa ho se eden ene de ohaw yi baaye eden na meme yoye eden na meme akwan me ede yo me ohaw yi efiri he na abanimpo no eden ena metimi ayo efa ho. What can I do to change this problem into an opportunity? Problem be a bebe bia no ye will be wo mo efe na opportunity. As a wuko school problem e de ma no solve a dey so pass it one solve is we fail. So every problem of life comes for you to have lessons. Addition there e wo problem ato wo no so enti e ba mental wonsu e modewuro e na atumie e na mo mahwamie dabi transidi gitumu se oha no aba enkenya oha no ma no nye kese de ate see it just as it is na bisa ho se e de na metimi ayafa ho kasa be na metimi aka o madwen po so be kenya me ahye ni nkuran na manya oha anu aduro anamuntuo ben e na metimi atu afa oha we ho toso miensa start being honest about yourself. Start being honest. Se utimi kano kura fa nioma a wo ye ho obu a wonam a na brabo nyina ye ntro na tare hyem de oni bie na obehye ene no ntimi nto no akoto enioma ne nsansoso no obeye afia de besa no oda no otwadwa asu titiri emema na meka me mo bi adi o mema no akofa girl sika woni bie no akobobosia na ode ye girl ni show ebia na fara so onto bi da no akoto fara sama ga afia de besa so ye sebe medi ensamfo enye obi na hye wo enti no se utimi di no kurema ho se ma brabo baabi a medro nie ebia baabi ekono enye me fa benkum a ana me fa ni fa na beboa me na wankasa wahwe kwa betimi afa so ebubra ede enege na hotoso ene empo asumbi bebrawo enhwe obi abrabo so emmo. Live life at your own pace.
Wabrabo no eya wodia. You are responsible for what you are doing. Therefore, be honest about who you are. Be honest about what you want. Be honest about what you can do. Then podi baby na say wonya akade adobebu bra. No akache on say we dey me ni bi. Ebe sire me say mekwa ko sua bie. Ana me pe adisuade afiri obi ho. Gitumu say sinto bi wo wadwene mu. Gitumu say sinto bi wo wabrabo mu. Na kope ne enye etuchine. Na pe de ye efa ko abrabo ho. Obi ani ho a ne nsa aso na eche adware. Abrabo men nya ho agiman ensua oman. Men nya ho se wo de oyo man pani mapa o abrabo mu. Ye nyina ye nkwa de ma abrabo. Nta ho brasie ene bre na dwumaden na ebehia. Sa abere biara no wo de ho brasie na de sua bepe nyansa. Na waka no kore ebi asinto abrabo mu. Na pa de sua de aka ho na wa abrabo ayeyi. Se wat na meka ono. Nti di kan no me say start being honest with yourself. Di ne kura ma ho se wodi ntro kira ho aya. Dia woni bi ne gitum se woni bi. Na kope ano eduro. Efe me say ense wo mre eni woni a wo se wa brabo enka nsempa enche wo nante me ka se oni onyaka. Woni onyaka ba ma nyigi won so ma won tan abrabo mu. Ebi kura ye wankasa. Wadwene eye nyonko a wafa no na ne nsem a waka no ensem fata. Yini tu baby na pa ensem a de odo enkenya ni empo nkranhye bebrɛ wɔ na korakora no ɔhaw ɛwɔ abrabɔ mu wo haw ba ensin konwa atwedwa asu entu nsa owie mu mawie wo na mo pɛ kasapa ne yepa na empo kompo abebua ahwɛ asɛm no mu na pɛ ne ya abɛya asɛm to betwa ɔdɔfo me mpa abɔ ne sɛ ɔhaw ato wɔ no betwa me mpa abɔ ne sɛ obɛnya nyɔnko papa atena abrabɔ mu me mpa abɔ ne sɛ obɛdi no kora ama ho ama obi a na bɔ ko sata frɛ ene day aha na meja wo edin yam yeso e ni tekotego ma minda busuafo e bo ma chi dom yase eye we be kampedu eja medase Sandra ena Priscilla entafo mi no makabo ma mo da ma chi dom ena camera ni MC ane sound for so medamase wo a hwe me so so de na ase nya wo de woni onyame entina